I may kind of say about 98%. Because never be an amako, but we didn't come as an ankasa baby amafa. Any messages a minya. Ebi dear 1 CD. Ebi dear 2 CDs. 2 CD 60 pesos. 1 CD 50 pesos. No more to 2. And the point that they are making is a full about costro. Your mom do pay to 2. A idea was saying no, I was say you may any brehu. Of course, I say an open Randy. Can was them say omo ye just say beya omo ebitimi edi hun komo ye. But me my point is that yebeka. The drivers ni enye. But consistently komo ye dia na akoda. Just a window for frost aba am ye hu say ade na ekoso. The last time we dey buy ya ye kan no. Price na ama for mu. Ama fem obekaya. Early this year nkomo we buy palm ye kan say driver for do na de omo part to omo fam. Ama passengers ebre ye kan no. Intervention by aye yemfa men enko areas are report eba and the coy and the coy no ya chiche drivers ni bia ewie na e call fem and a fu obo no start say ba fem driver for no o man sade o man nyai ne ye in fact o man te so enti ho na omwo ba bia ade and see ye no a e ka say nkan kofem na nkofem no ho na na yegina nti said the ono no de na 2 cities that time oya na 3 cities no when you 1 city na free so and na ho na sa driver ni no wo gina 3 cities no and wo sign bia be ka ho and am komona sa sorry biu komona sa pija ni mu ade na ye nsentwerofo de na mo ye asembe na mo ka de aboa asem ni nyina nso ne se ade na mpanimfo so ye de aboa because ye kan say edi hu komo say wie na koda nye say asa sorry bie we ne ya amanfo say complain ya nkade asem no ka akoda die o se ye 87.9 make sure say yen so ye betimi ama ye timamufo ye koma han yen. Whatever happens, my Ghana muno. And you na manfwa, yeah, my money, you be benefited direct. Ebi wo hwa se ebe sania ba be sifamono. No mo mfifi no, o ma benefit ya wie. Akaso mbe jade amaye so e wo fom no yetima benefit no na aka ho. Na o ma blocking wo soro ho. Enti nei Ghana yen cedi ni dollar no. Yes, now 11.9, 11.79 and they are about from to 10 point something. Ni nyina ye. But se be sifam ama yen so ya benefit no. De edi nya free mu ni say yeso ya no pa e be fa car. Senti ade na ye betua. Enti ho so ho no na yen directly e bia ye benefit. Because yen sunsanso e wo fuel price so a yen to fuel no direct. But the bema yenya effect ni bi ene say ye be hu say yetima regulate your transport sector no ama ne ma koye di amaye. But unfortunately 87.9 yentimi nyai enti ye ko ntintini ya ka ho asem ye ko ntintina kan ye ka wie pe na akwakoda ene esa ba bio anase asan aba ama institutions omo no omo dwumadi oso mu di de boa no afi o masase ekeka omo ho
amobeka sasa ye bedi nkomo ne saa eye dia na akwakoda enra na jo metu ha na me dwena de bi ho Jeniema ho nkomo aba amiaka na bibi foforo ba be si mu nti no nkomo no koda ya na mpanifo anhwe anye ho hwe na okena bi sa nkomo no be sa ba biew ama man yedi transport die ka ho ade ba akwa me kai pa se kroma yedi ho nkomo eye ni Burkina asemba ya ka se tomato ye ma ibie ye ka se tomato. In fact, Burkina say one de or invest wo ne production or set up factories no their process it. In Ghana, wo de wo de ba ha no. Ye ma de okofa ba ne ye ma. Hey! Na awurade ehu ye mobbo, awurade ye bro, oman yi nsase bebre wo ho, ye nua hwe, e na oman ni emfa hwe ho, e na gbogba. Mekai oh ni atu bofo ko Burkina na ne mpanifo nko transe e na bofo ko e na ne mpanifo ko transe bofo ko ba ya afa de Burkina president abie kwan atum say yentimi nkofa bi mra eno ano no Akoma FM effort by mirika you see a dear near or hariso said the ebaya ebetimi or tell me so sorry say woman tiasie BBS ho entino Ghana ye dia then we will come back to this old story, go and do research ni aka ho asema di hu koma na trade and industry agribusiness abam no abeka ne de na agri ministry ababeka ne de na we ababeka ne de eno ano no yawie Akoma FM 87.9 what are we doing ade ne ye no say consciously you make that effort to say let's do something and then transport in semi asa babio you beka busa a lot of questions abusa mpanifo questions say a dear pa na mpanifo mo ye investment be na call into the transport sector aban dia wo ye ne sen you beka go back to metro mass ni akwa kodi ho nkomo ye de ne ma ba beboa ministry dia no mo ye yentimi nya impact bia nti nei yo areas bi wo ho a ono no passenger no only option alternative bia ni ho eni nti e won say ne nam ho saa na afi ko from near the politics ababe wuram na driver for no de ai omoye NDC for driver for AMPP for nti no e ba saa no person ma ba ne on popular saa o enye ne saa nkomo nye ne o on be saa ba ne on popular nti ba saa no I mean e de na yen soso o mine ankasa no de ne ye for years e de pa ne akase ye sheda ye enye ne well I mean there you have something to point to and aban no so oye big push but you see your roads no a yes say you be invest wo ho but your other areas you betim ni sika akwa such that ochina bi no enema bi koso na emfa you betim de ani ahwe ho enti ya na fi politics ababe wuram na destroy me bia na nkomo na sesa we are den komo ni nyina because driver for na no nkomo ayedi wo jamasi so wote chairman no o se ni national chairman no na ban aba asemwe asem kese pa nkomo na edi wo ha na buafo e di asem kese pa na aba go national chairman say asem na local chairman kan no one chima no kra on fanche no enti
what a day na Akoma FM yɛn nyinaa no 87.9 ɛwɔ se yɛyɛ because sɛ mehwɛ how a nkurɔfoɔ brɛ wɔ kurom ha paa wɔ transport ho a sɛdeɛ ɛnyɛ no ɛnyɛ nnasɛm. What is it? Now no yɛsi ɛkɔfa yalolo baasi sɛdeɛ aba abɛboa kɔ STC yɛ ade ha ofori kurom kɔkɔhwɛ baasi sa ya ground wɔ hɔ Akoma FM 87.9 Kumasi. asɛe ebi asɛe yabɔ ka gu na ano mmienu bi a mehu sɛ ɛnam na ɛyɛ consistent ɛnam kurom so who be a let me tell you asɔre bi bɛyɛ ne program ɛm sɛ conference o sɛ crusade o sɛ dɛn no bɛyɛ wɔ ha ɛna wɔn AUC saa baase no one wɔn de yɛ advert nti wobɛhu car no saa baase na nenam kurom na bɔn sɛ asɔre bi ayi titare ho program bi wɔn ba bɛ titare ho na advert na wɔn de yɛ nti etu ɛnam kurom sɛ de bɛyɛ a ɛbɛyɛ advert granted nkɛyɛ yɛbɛnya sika ɛna ne nam kurom ha o yɛ ha asokɔ ha ne nam ha kɔfa stadium ɛnyɛ first time o wobɛka last year the same thing time asɔre ne baeɛ no ɔmo bɛyɛ program no ɛna wɔn kɔɔ hɔ so what it means ne sɛ buses no ebi wɔ hɔ a ebetumi atu aboa Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛkɔɔ ya na ekotu yɛ ne nenam kurom a ɛna wɔn stickers ɛbobɔ car no ho na nenam kurom a ti omuvi na wuhu a na ɛwɔ so draw attention to the program. I am telling you asɔre bɔn program na ɔmo abɛyɛ awie car no memete ha sɛde na mehu sɛ bus no tu nante mehu bi nti yasa kɔ back to baabi a ne ɛwɔ no nti ɔkyerɛ bi sɛ obi bɛyɛ ne program ɔha ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔhwɛ na ɔyɛ promotion a Akoma FM ɔde radio deɛ ka ho a na ɔkɔ hɔ ayalolo no sɛ ne ebi wɔ ha ne ɛmo nyɛ na nyame adom a ɛyɛ den a yɛde ba bɛfa yɛn nkurɔfoɔ koraa ka ho na afei ɔmo de stickers me sɛ wode ɛhwɛ saa deɛ no just observe hwɛ ne yie I me say obia yɛ impuntuo ba yɛn nyinaa no nke yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya no pɛ but entimi masa enti obia wɔ kwan afa so bɛka sɛ aban wei baeɛ no adeɛ wei ama me nso so masoma yɛ dɛ adwome but wohwɛ sector nkurɔfoɔ sɔfa paa yɛ transport 87.9 Kumasi. God driver for take advantage of the situation na ɔmo de abuya fa so enti ɛnyɛ nwanwa sɛ ɛna ɛnyɛ ya nso ɛya sɛ ɔbɛsɔre anɔpa na wontimi hu budget a wode nante I mean just look at it sɛ also plan wo day na ɛnra wopɔ adwuma a wokɔ fie wakɔduru fie wokyɛke yɛ na bi a wode bɛyɛ 50 series na fa aka Akoma FM ɛnɛ ade akye no 87.9 Kumasi. wontimi ɛnsettle on saa 50 series ne sɛ ɛno na nti wobɛkɔ da bia bɛkɔ aba no na anyɛ 1 series 2 series aba bɛtɔ so nti wontimi plan wo day adentia na ɔsɛ yɛ saa ɛne wo kwan sɛ yɛ saa ɛne wo kwan sɛ ɛyɛ saa it is good hey ɛnɛ sɛ ɛyɛ tua Ministry of Finance sɛ watua bondholders sika it is positive very good watua Akoma FM over 10 billion Kumasi. and ɔpɛ na ɔmo report ɛyɛ ne nyinaa yɛ o over 10 billion about 10.8 billion
and aban Ministry of Finance so matua. Okay, can you know about aban by why about 41.3 billion. And now aban etua de ma bondholders. So bondholders now no be now mo de placards and na Ministry of Finance no. Omo ho adwuma na aban. Oh yeah. Aban by was show commitments obetua. We tua 10 billion at the account. A year relief eba. And that's all ho say me invest ewo bond mu a at least me so menya me returns. So at here. The abentua 10.8 billion Ghana cedis ewo this domestic debt exchange program a course no aban is making efforts so betua sasi kan nyina eye. In fact, the effort of gold board also no eye. Before I say gold board ebeba na Ghana eno kra ye data na mpanimfo atimi agada eno kra no na nye complete. Na Ghana gold are smuggle free o ma Ghana mu no. Between 2019 and 2023 nanya sika ketwa about $11.4 billion. Na say sika no ko for smuggle or minor Lucy between 2019 and 2023 $11.4 billion a ko and for mining some affect the ko gold board aba Ghana yen exports in terms of gold are officially or mining the ko na yenya eho sika de ba mining mu no. Before 2024 it was $10.3 billion. I just say yes, smuggle more than the air money yenya, and they are cut to about $20 billion a year. In fact, Nina and say, a betimi abuana Bank of Ghana subenya sikani bi dollars ni bi na economy no yetimi dia stabilize the economy. Yeah, the effect in the say was near my book of them. Before 2025, yeah, I buy yes, gold for oil. Ocham na gold board that take you over. The focus nene say yemfu no bo no e koso dodo. Enti yesu here dollars near the akokraba and ya denti na. I mean yemfa your gold no na in a form of a barter trade yemfa nkonkofa oil ne bi mane ho ntoyem. These are efforts aban ko aban ba aban yese obetimi di aboa. But the fact of the matter is that say dollar no any cedi na ho odin no eniema yie na dollar no any cedi no is about trading about 10.9 cedis to a dollar. Akoma FM 87. Na say ye na me ami wo sika no mitimi transaction na me benefit here. The question is, do you offer no? The last person no, a DNA said ye beya, ni nyina kabo mu a ono so benefit bi. A DNA ya ono so ebetimi a benefit bi. Me masema me kan nyina ni. I mean, a lot of things and niema bebre koso a year. But asem say, ye kan nyina wi a esifem ye ama the last person no ono so wasoro no pay all for car wasoro no pay all kwa adwuma na trotro no de kono ono so benefit ana ono so benefit. Me makase na no nkoma a buy about gold board a car and its anim. Yeah, I mean concerns ni nyina ye. But me personally,
me ma dwenkyerɛ ɛyɛ sɛ yɛbɛyɛ ho dede Akoma FM 87. ɛyɛ sɛ yɛbɛyɛ ho dede ɛyɛ sɛ yɛbɛyɛ ho press conference ne ho nneɛma nyina ɛyɛ democracy obiara ntumi nka nkyerɛ obi sɛ obi mfa n'asɛm nkɔ baabi anaasɛ w'asɛm a woka no democracy no ɛma ho kwan sɛ wobɛtumi a criticize constructively to woka wo criticize a na wayɛ what based on fact evidence and others wama na tɔ fam na obi ate aseɛ ba me masɛm ne sɛ yɛte kurom a yɛteɛ mu a yɛka sɛ yɛ natural resources a twɛde ampa onyankopɔn de dom ɔman Ghana yɛte ho yɛntumi mfa nyɛ biribia yɛntumi nya ho mfasoɔ ɛne yɛsɛ o yɛmfa yɛ gold no a nkurɔfoɔ ɛtwe fam ama figures and you see kroma na ɛwɔ no ɔmo ɛwɔ bi sɛ yɛbɛ smuggle nkurɔfoɔ smuggle gold nkurɔfoɔ smuggle whatever asikafoɔ no dodoɔ no aka ho bi ɔmo opportunities ɛka ho bi yɛ a ɔmo atutu akwan nti they have people outside na no Duncan Williams ɛkɔka asɛm bi sɛ ɔkɔ country bi so ɛma saa country no na ɔmo nya gold ɛde free Ghana na ɔmo nya gold free Ghana no na ɔmo smuggle nya sɛ ɔmo tɔ no direct o ɔmo smuggle na ɛde kɔ saa you see amani bebree and you see gold board buy no ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo ɛpɛ sɛ ɔmo try na ɔmo manage sɛdeɛ nkurɔfoɔ timi ɛde smuggle yɛn gold de kɔ no ɔmo pɛ sɛ ɔmo prevent saa nneɛma no nkurɔfoɔ a ɛkyi wɔn hui Lebanese and other people wɔn kyi wɔn wɔ kurom a yɛhui ɛno hwɛ gold ne sika a egu bag mu a wɔn pɛ kwan bi so de afiri wɔn mu ha bebree wɔ hɔ wɔn kyi wɔn and you see sɛ wonim saa nkurɔfoɔ wɔ yi a wɔn wɔ the financial strength sɛ adeɛ bia ɛbɛba in this country ɔman Ghana ɛnyɛ Ghana nko other countries ɔmo ɔsa ahoɔden ne sɛ biribi ba na bɛsi ɔmo kwan a they will fight against it ɔmo ɔsa ahoɔden no sika any influence hwɛ ɔmo kuta bi paa enti sɛ ɔdi agorɔ a ɔmo bɛtumi abɔ awuram ti wɔn sɛ ɔhɔ a na issue na ba na biribi asi na ɔmo de yɛakɔyɛ ayi report bi ne yɛde abɛtum let me tell you World Bank ne IMF ne hwan mu nyina no saa nkurɔfoɔ no a bibi wɔn nsɛm wɔn wɔ influence hɔ nti sometimes they can manipulate institutions bi say do this report in fact Ghana hakura ne ɛho bi wɔn bɛyɛ report de aba na wɔn create confusion then interest ɛwɔ adeɛ mu na ɛkɔ fam and maybe that is what I am seeing with Gold Board Duncan Williams ɛkɔka sɛ ɔkɔ kuro bi so wɔne ne yere ɛkɔ kuro bi so ɔkɔduru yɛ no kuro no ɛyɛ kuro a wɔn nya gold free Ghana ha illegally na me kra deɛ awo sɛnka Ghana ha so yɛ serious aka Duncan Williams ɔsɛ yɛafrɛ no na yɛafrɛ no ne aka kyɛ ne sɛ ɔhene asɛm a ɔka yɛ no ɛhu bua yɛn because deɛ woka ne sɛ ɔman no ebinom abɔ pɔ deɛ tia Gold Board asɛm a ɔka yɛ no sɛ ebinom abɔ pɔ ɛde tia Gold Board adan a Gold Board baeɛ no ɔmo aba bɛ blɔke saa channels ananka ɔmo nya sika ɔmo nya gold ɛde kɔ ɔmo kurom ɔmo aba blɔke enti no I mean according to Duncan Williams ɔso ɔmo wɔ shake bi a kyerɛ sɛ ɔwɔ resources ɔyɛ very powerful ɛwɔ sɛ by now nka me ma dwen ɔsɛ by now nka yɛafrɛ no sɛ ɔpani asoma okay sɛ Gold Board no adwuma na ɔmo yɛ no Ghana yes ɛyɛ of course concerns ba o see raise ni investigate ni nyina ye but the wo ka no ehu yet to krom ha and you see
Sankrofo ni omo ya na mfa se bi asofo na omo se Sedanka Williams omo nyina no omo ben mampani nti omo ya na mfa yahu bi pen omo timi bowura parliament yahu bi pen omo timi bowura parliament MPs no omo nka now ka se de nti a obi awo opposition so still edru ubisa ne se ma ban ni ho nti bra ye bre pa enso so edru election a edru primaries a no abehwie sika gum ye bra parliament pa busa se de ntia. You see sometimes MPP ne ndi so mu nyino there are times even opposition MPC bi omu benefit pa because near bu ha they will kick against it na wo sa chase so gum ayanti kroma na time kenoforiata MPs bi sorry say omo mpene omo ye press conference na adum pam no yedi kroma na asante your friends and their peer could can say sikani bi eba parliament ebro muska or the envelope ba so omo nye. You see, enti omo ye powerful. Now my point is that that's a mono Duncan Williams a kind. Also by now ka waboa investigation because you see, nkrofo we me enya me nwanwa say omo be koswa ya then they will enter parliament. So omo nya nwura ho kra ni afi no be wura. Enya me nwanwa say ba na omo wura ho. To what the day into bill be a honor parliament. Jehu de this, move your room officer, no more cartoons here. And Croma, your press conference and grow 4 years. Yak, you read you know, Monfantum. And this gold board issue. Minority no raise concern, and me I believe that minority no should at least help Ghanaians. You see this banter of a Kasei gold board say enyeka sikani yendi nemum losses are buy as a result of transaction then we won't care losses, but who compare no to the benefit all these things by now afenyo mumwaye get Sami Jemfi to parliament and obeboa court to that one bobo no yabre. If indeed you want to help us, and yes I am tempted to believe say allegedly sadia na ekoso krom hano a na sikafo no ne omo influence no omo bowura ma ebiba na no de ye TB. An investigation where is so mu ye hu de ko wie or say it happened but so omoje ya na omanye you crowd there omunim say MP no also ma or disclose near be information bi ne ade mai nti no omo e de ato omo sa hwehwe mu akire no ebiasi pen. I don't want to believe that sankrofo no a because dede no a ekoso no ewo gold board hono. There is a way out. Simple thing they say. Parliament mubetimi atu one amount. I mean Ministry of Finance because Ministry of Finance that role now. Omo wa supervise omo jumadi. Enti let's have the sa account no. Na yen share auditor general koye juma ho yen ko share audited accounts. So that matters will be settled. You see, at the end of the day, gold board we are dying about eboa. We are dying about eboa. And how best any betimi aye ni ye so that going forward no ye betimi aye to ye niema na because gold board the obe can be a gold board impact e your economy no economy Ghana economy no no we free mo nye ye currently see aye ka say gold board impact our economy no esopa to the best thing after all the press conferences I'm baying no say mo ntimi antwe Sami ama parliament because Sami so need the defense aba that the ekoso nyina no
agenda ɛna mo pese mo ma gold board no ne ho gu fi ɛna Duncan Williams so di ba kwa betum sɛ Shakespeare akeka omo ho a wono no omo approach no a one fi wo mo 87.9 Kumasi. enti sɛ moyɛ dede no a some of us a yenim de ɛyɛ kokɔ areas bi no ahwe yi a yensusu ye begye di sɛ ɛna shaking impact no na yehu wo ɛwɔ good board discussion hon because they are like that, they are powerful. Amufa benkum na amfa mbefa nifa. They some of them omo influence ye bills a ye wo kroma. It is clear. Your bills a parliament could be 2 years. I just say Ghana ha asemo ebi wo ha ekọ court yi. Nsem bi wo ha a similar one. You bet me the be 4 months. The same case na wo court not 2 years, 3 years. You gusu yes ye kɔ na fei ye kɔ ne ye ba ya agane na court to say near to home the same matter we say be 3 months 4 months near dey wie near prosecuting by jail no enti krom ha no a ye wo no niema bebre kɔ so enti the best thing momwa yen na yentimi kɔ anim ye kan nyina jia me saba back to the matter say the ekoso nyina ne